ofo me papa odo ntosi odo na asai odo na asai mesi one day odo obi ene bo bam hwe obetumi ne nema diagoro abra boy bo na nikan yo ko bia be yeye afijasi ha ya krobu ho ye frɛ no akokwaso papa ye ntosi ebo bam aso ana manfo de enaka aba kurom ho amade ye tia okote akese we de kan papa ni se we de ne mpa da mu ano no breakthrough ofo oni so okọ enaka fo no nyina de enaka na aba ho 3 o'clock ote sport akwa na bubo bia so ni se de okọ ampa so sa tem so no nko nto na ye dey aso na ebo bam ofo so ebo 4 o'clock de nso ejim nsuo no toya ade ya tia no pa 6 asa ebete asante na asa jam ne nsuo na to 3 days ya ko me papa fu mu ho no na nsuo na yiri abetutunto sinase ende atutunto sin nyina ama ya ko ya asase na ye de ben ayiri asase pasa ma naka na wo mo de ba ye no om sa baji omo enaka ama angasika wo de to ase na osa edibi ko num bia no osa pa ebosin asem ayeka ana sa baji omusika ko ye abrabo ne bo ni nyanza mo fo so zango bia yeye obra yoko abrabo yoko enye yi sa prophet ni so far nyankopon no na bo ye na de ne wagya ya me atamfo sa onya yeyin ofo so de obeje nyina no ode amam ti druba bi na se o tia o so ndaye okasa tirew but okasa tirew ya bebire no aya na ya ntiase oni edi nkomo a anka yanti onso bu ho abate wo prakope obuanse akwadani e kone san na ase enna by force bi abeche no ere na ekirew se obofo na obo wo no opese ko ka bibi kirew opa akoda ho so da wa so da ya yes enti onyame ne de wono na wie o but kwan ya fa so ne yenya me kasa no yenim ti dese nyankopon no ena ga yire wono na niam ayen yo dabi onye na nima ayen na emom kwan ya ye ba fa so ne nyankopon no anante kwan ya ba fa so a okasa ye bete oka bibi atse ye bete ase ne ho na sem ne wo ya sem wana da kwan so da ye obi aso bi prophet na sem so da na mse so ja atade yes na mi kum nipa yes lituo yes mani to ye na na ya me hu to da bay ase ne say kira wo say ayeden e wo sunsun ma se wutimi di watamfo so de bay enkunim ti ade a wo ye no mpa ya wo boye no ena nyankopɔ twa ho mfonyina che say anka yire ho na gusuye na afedi anka ti se de ankwa beda ne de bay so dani mi kunkum ni go yes sunsun mu no ayeden a wudu watamfo so de bay enkunim ento nyame ono nkasa na chese nipa mi kumu ya matamfo watamfo ye ne na matamfo wo ja mo sa mi kum nipa enna me ka tira sentu obi a obi no we kura ne san yo opa ye ode opa ode da ode bo se nche o anga wasa su bie mu no wan hwe ya bana bia obi de ba wi wo wani so no ofosuo obetumi di agoro omon sai obetumi di adi open so enyi ni sa so na te ewiase yesum odofo ye ne prophet Kofi Boateng na twetwe ko no do udwene ho a wa hwa won tiase na jeze wiase akasa na ye ba ye no ya ba wo ko kese pa na nyankopon ba ye so de ye pa ma ye na nsusu hunhun wiase no obi su di wachi a obo ni pagu yes prophet ya ba hu social media nso no bo se obi wo ha wo no oba bi ne nam oni bema bi nenam obi okra na otimi se papa bi ono akra de ne ba ko school abra otifim na so ono an na eye ne ba no obi wo so obehunu na che se aisa abo bi di nachi o social media no so eno nyina no ya na yere wo ofosu we ya ka omu a omukuta mu mfie no omu na ya na omu esoliti ya no makatira wo se adie bia ewodie bia wo ho okay so mpase yedin eni ha be fa ka ba yi anka metena ha obiti wa ono ate sompa wonim sa ate ne wo kan so be dia tini enti asema wo kan no ba ye ne ye den spirit enti so ni mu anko judge ni say ade ni ho wo sa ante kura no unti ba bunzam enti sa ba bunzam so ye den
but one more almost as you know almost there to me one I am go for the babo was on said ya beya on babonipa and if referee no be so do muduma force what dey bia ni wa wote dey dia ade ni wo ade bia ye bon sama de bia betiri di bia wo ade bia e wo di bia wo a wo ye na dwuma e ye dwuma na di nsuo mate enye nsuo ye ntimi sa de bobo e dua yi aya na nsuo no bakwan go bitim anso Fred bo dua na to fuma ade ni nyam nti satem asatu mi no so wai awo ento obi di menye hwi ni saa ene soro kwate no ade ntira oson da ye no na wodidi wan fa ne serious enne okwa na saba akwa okwa na kwa ne pade to ase obi son da ye nke de pane awo no enne wadane ya afo enne ma ekoso enne ma wo ho ewiase yesun ewiase eyesum ye eyasamu eyasam kase o na so boafo ne wan boafo ne awrade o brafo ane adifo nyankopon bi yebirem wayi wo mu a obeboa ya kyerkyere ye kwan watentene ne mu akwankyere no omo ayo ne yeso ya fa ye ho na ya fa ye fa hodi eti prophets nyankopon adom se kokoba ne sa mu adifo amu wani die na esem ye madasa na afi ye hu san ye se ofozu nankasam na nanka anko akan on se unamebo enipa no de achede ede ma nipa se de be yanka nipa benya asomfa so but yanka se na yen kutadum ne duru ba bia aburangata wimu wo po mo mutiri mo din wo wiase ya zadifo ati tiri mo din adifo o mutiri mo din pa adinti so be pese mingu mina onfiu onfiu nti wo kwa na ndi ono hwehwe firi ho no sanensa nka onfiu Ghana adifo na sa na ete onfiu o ewiase nyina yenya ha de na yeka Ghana adifo ni bi onfiu o obi wo so ode na adwene woni hu mese papa no ko onfiu aje se nyamkopon do so nu hu tai oba ko wo se nyamkopon amo na se bibi kakra nu nsam na se nyamkopon anka na kuma na so nsu nyame a oba ko no hwe odin se ya ne afase bra wunya hu so sa so le ko onfiu enso no wa doma chade so nya na dwesa kwan bebo a ona se wona wono na chese kwan bi so no o haw ne amane anipa ababa be hia no owie yase e baaye no adifo na nyame de won ba se kan ne o mun kire kwan no ne mu akwankire no ka adasanye na honto no se ene binum dia yesika no no ofosu pa sa na tie ento onfi wonya ma ene nipa nkasa nso ye fon adinti obaye enya tso fa ayitie so fa ayitie na nyankopa wa ma bompa ya mana na kwaleti me paja anga esen ko nso timide kakra ba no onfiu obasa ate anko chi kura sama obasa kafa ho ati no wote a e ma pressure saa niam we nyina ne nipa ntimi mu nipa no ni nyina so ka ho prophet emre bi na me no di komo asem aka se wo bua wo bi eni wo yare pa enu ache na asa ache na kwankyere bi se kan ne wo mie koto mu na mo ncheche wan fi ye se akwa na wu ofra hwa ha ya ekoba ne sei akwa brotire no enam wo nsa so akwa brotire no se bi akwa no hwa akohono ye ne hwa akohono ye am tira de ma no atwetwe ye am ka tira ne se ebiem beba na de beba ndi se wo ye ne se on tomu bag ba ko nan ke ntwitwa nan ke mfanchiche 1 cup 2 cup nan ke mfanchiche na enyi saa musuo no mfiri so anya saa banko ade a we de o ya ho hwia enye yie timeka ya no gina fo no so din ase wati wantie ti mi musa so meka na so won se danya dai enyi ni se minim se mbado no ti da bia yisia yidi nkomo aso ofiri ha ko nyina minim no ti mi musa sa so ka ya no wanye ni emo one bag ben fie sei so ofiri obi am van zadi be 2 years ago na che se emo one bag ko you 1000 kura utimi satam credit no satam ne na mi se 6 million se ne me ka bia ke betumi agye nkwa
Ofra so for bia so for na ka chance dia me ka tell no na mboa ongu ana kwa na wu show ongu me se wo fra nya ya semo owu ka odi akwankyere no so dia ka wangu ye wade bia ne de etie o ade bia ne de etie nti se wangu ade no ne ene ade e ka ho emfa abete ne nkruma na ekọ nti do so obedi abete wie no e beta tetale ono ni mirim enya odeda akole ene mako na ekọ uyi firi mu a enye yie fufuo ene nkwa papa na ekọ tu ntimi mu fufuo ngotwi mako se udidi wonte ne de nti Nyankopɔn enyansa mu no ya wade bia ne ade aye de eka ho nti na wo ba ne mfe aye de be no obema no ozo musia ede anka ni je nkwa na nka eba enipa ne aboa ekoda o yehwe ebeka so adwene nye mo ade ntira onyame anye den amon sa nti tv ase na Nyankopɔn ase uti nyame ase a wo so ni wunsida Nyankopɔn de ma wo no wo nsa beka brother disi obi a ne ho kire ne bia wo ba betia aboa no niam mienu obi wo ha ne niam a waye no ne no mienu firi soro nti no dane a enye yie na just waye bone ama Nyankopɔn na ngata kura do me nti amfa ono de obo na emfa enye yie o srema no kura enye yie enta amfa but nipa obi aso de atia ne de yakɔ Nyankopɔn ani mu a onyame nti ene batimi dane no ade ntira onyame nsanim nti de oba no enyam yemienu amanfo di bone e ma ne tra so nti obu ha wadi bone na ma Onyankopɔn na ankasa na ka etwe na so okay nti ze yeti sa yewura se me obetuma firisa asantema mu ha ofozo wo ne ho ansa wo no betuma ka nyamsa me ntra untimi yes ntu obu ho ha ono na so twen no anka firisoro osu krep that's what Daniel baby enyi but the dasani ankasa this time dia hu fin this time person so ne dia hu de se so yanko ha dia abedane okay ya the prophet Kofi Boateng Obra yokon dwumadie so wo say nipa dasani a kropo twedi apon na ankasa adome wo na boni bia wadie atrahye atraso no eno de ontumi emwa na se dasani na se dabi o manko dasani na se dabi de aduro no de obemu atan de ote a eno de obetumi adane akire na wo de amawo sanse difu Nyankopɔn bo wo mu no enipa nti na ode wo mu ebaaye se de beya wo mu behwe na wo mateta brabo no maye abraboye baako ene prophet Kofi Boateng prophet nti sesi ya no obi yade kura betumi aboa no ofo se wankata kura unim obankwa na se ya unse yade no ese wo mienu onso obu ho ha no onko hospital nti se ni tikura pa na kwa na so de kotofo anganyansa nim yade a wo de akọ hospital ya mo wadura what means one madura na cha de nko ese ohu se enya hospital sem okay so ba de wo de akọ hospital ohu se wako ade ne nko na che se ene enkofo bi ne sum sa nko ade wo de ba wa ohosu unyaminti se ebedane no okay na prophet obi su betumi aye wono ane ho bebre wo bebre wo bozu bebre obu wo ha wo ba bunsam ni bayi no ne yire wo hu se papa dabu wo ho ntia se wo mra me wale wo ba no se de be ya oba no amo branti da bia wo de yade eka sabi nse hu se de be ya wo abra buru ntimi nya dai engu anim ntia won krofo man gra timi yo mo sa ne fie na ahyehyɛ ato ho ana ono se wo mfi na tinimu me se maame bi ekuro tu no o me de mbaba me ho enya me fam so na ko ye ana obi nso on so danfo baako ekoro bi atu no ana on so o me de ba ye se papa na ma me kuro no ko into on so mra ofo so mama na duro baako aduro mienu kuro no nko no se da bi twen na me ko hwe se maame na nkaza no ono na ye no ho ono ne nan no wo de adedane aba anko twitwa so nam o kan say you bit ya kira obaka tro so ase ni ho ewiase eni ama wo wiase won wan kasa na mka nza wo se babo aduro na wan kasa no obasa ase ne de afi na ekure ma ha de
agensi bia mpanso kwa ye no akwana nsia bia na wana de ba ye na damfo wote wo nkomo na se so no wonim ofosu pa ono so atwa na ka so wonim ampanso kwa nso akwana nsia bia ofo yele tafo bi breme ana yire nka jene ba ye oba ye no mame no awura ho na me ma na duru so de ni kunu nenam so pese ono ho to no enti odere ba ono odere ba na ma na duru ba ko mienu anko na mama ka chense sa da bia bo na me sa da bi ni ko ase nke ba di twa na me ko ya se wo fo so baba na mu no ye ba ebo nsam mama na ka tse se ono be top rot omo ha dan yo ti port na omo no be 20 no wa so de etia mama ne se de be ya kwansika nyina be ye dai ebe chintu free sa so fu wi ho no ko wi ho no ko buso nso nti sika kwani nyina ye dai na chese ajapade na yire ebe ye nti o so de atia ne se de ebe ya omu nyinya ajapade bia se odi abro wone na wo omo nkwara miensa ye ajapade ajanko omu fi krofo ho ya na ba ye ebi kura me ka sei obi omu tie mi onu di na mi timmo ni di de memmo eno onu akoto yade ama ne ho wonu ankasa na ye no wo ho na no agrum na no nyina na yire na fa ne ko ba bi sa mama sika nyina hye no aboka meka je ne pen meka je jase mo aduo la wankasa ba se ne dia ene entia biem anokwasem se bi ye nkwasiafo honhom mo na dia ahunfitimi ye no ebi nie ofoso be kwa mama to ayukura bomb mi se mi krom ebi si adon ne twen asamba ba asamba ba ntra asamba ba de ne ye kan se all of we your bra your dwuma obi a woni ba wonu ankasa no amani kire aya we ya ga hwe asamba ba wodi ofoso ya ene me koso ene ma koso obi ani ho a sabe o maami awo no onu papa awo no adwene eda ntirimu a o se mi dem maami sa menhwe no anga papa menhwe no ne duru ba bia obi ababra na mu wako si wako di ni nyina yakọ a ofosu onye ensem so mo kafo ofosu hu nyina nso no kure oja sangofo no ntia kwa bo se anka nema sase se ade ne yede ko yie ono be da ba obi tie tira na se be de openo na kwa na keka ba yie wo ho ba bunsam wo ho awo ya djuma wona animu a ani ho akinye wi mo tu adwene ofoso nka wiase anka obi ahun beto no da bia meka enyenye na betimi asi abrosan mini problem enyenye na betimi ati didantia enyenye na betimi asi 2 rooms enyenye na betimi asi single room but ofoso sa wo bobra na wantimi ansi abrosan sa wo bobra na wantimi ansi didantia wantimi ansi 2 rooms single room wantimi ansi no problem but se orient so na no so wunya abrabo no waduru babia tro onyame amone sa okun abam prophet disafo nyina betumi aboa wo ofotu omoba onyame nti ebeye okay onyame nti ene akwankyere nti ebeye prophet Kofi Boateng ena yene no atwetwe komo ewu sunsun wiase de edin a esenyoma ena prophet kasa di bi bude wodi biada ewo ho eno nti adamu ni honhom abayifo honhom bebonsam nyina da nyina eye adwuma